Jesus, what is left in me that needs to die? Can you deal with it quickly? Deal with it. Help me. Help me. Help me. Onyankopɔn ba nyame onhyira ɔnka wo ho ɔma deɛ ɔhwehwɛ bia wo nsa ɛnka ɔpakyɛ omidi a yɛde me Dr. Ujaba wohwɛ TV ne so na wohwɛ nneɛma a ɛtwa gu a ɛyɛ nneɛma a Awurade fa onipa ba so na wɔkasa fa ne mu de ne yɛ edu baabi a na wobisa wo ho sɛ na ɛbɛyɛ dɛn na yɛn a yɛwɔ Cape ɛne ne mpɔtam nyina yɛtumi ahyia Dr. Ujaba utia yeye Twerɛsɛm ne ka asɛm bi sɛ gye Awurade Nyankopɔn di na mo ase betim na mo wie a ɛnso hɔ a na gye Onyankopɔn diifoɔ no nso di na mo bedi yie ɛno ne kyerɛ obibi sɛ wo yie die no Awurade de afam wo diifoɔ bi ho sɛ ɔno Awurade fa saa wo diifoɔ no so na watumi atu kwan wɔfa saa wo diifoɔ no so na watumi awo ba wɔfa saa wo diifoɔ no so na hyɛbrɛ bi a atete apansam no Awurade afa saa wo diifoɔ no so ama nneɛma atoto yie enti da biara wohwɛ bi wɔ TV so na wohunu sɛ yɛdi adanseɛ yɛka nsɛm na nkɔfoɔ di adanseɛ mekɔ Dr. Ujaba hɔ no mene ne kɔhyia yɛ no na asɛm sɛsie mepakyɛw ɛnyɛ bosiremu daabi na mmom ɛyɛ deɛ Awurade fa odiifoɔ Ujaba so yɛma nkɔfoɔ no ɛno ɛna nkɔfoɔ ba no mapaa mu na ɔmo ka ɛdɛ na Yesu oh mekao ɛnyɛ wo ne yɛbɔ mpa yɛ ma wo ne wo papa wɔ ha sei who is Esther? Come, run. I am seeing something now. Something happened. I am sending the angel working with me to go and punish the person now. Mama, how are you? I'm not fine. You are not fine. Where is your mom? Because I'm seeing your mom as a ghost. She's no more. Your mom is no more. See, look at your mom. See her. Look. That's your mom standing there looking at you. When I was doing something for the man, all of a sudden your mom just appeared and started telling me something about a witch in your family. Your mom died and you went to Abidjan Kwanta to go and bury her. Yes, we just went there. I went there with my dad. Come. Cash. Sir, how are you? Come on, sir. Who is she to you? It's my daughter. Your daughter? It's the only daughter to me. There are two and one passed away. Something happened at Abidjan Kwanta when your wife Joyce Sewa Echiri. I'm SW1 Echiri. I'm SW1 Echiri. See, something happened at Abidjan Kwanta. I am now at Abidjan Kwanta on Pramsu Road. Pramsu Road. That is where you want to lay your wife. Sit. So your workers, I am seeing STCC. Swedo Teachers Credit Union. Okay, Aguna Swedro. They came to support you. Yes, please. Okay. Now, Prophet, I am seeing something in the realms of supernatural. I am decoding some mysteries now. I will pray for you, and that witch will die there. Amen. And then I use why. Daddy, the can make us in a mean show. We shall also. Now, as some of kinds see, I know now. A pussy, Mr. Member, now, member, dear dancing. Mr. One of them. I am Mr. Member, I am Mr. Member. But okay. What can I say? I say, when you dance, dear view. Now, you did that, Thomas. Sorry, Nabra, powerful. Na the kind of meba has say na ara wo bebre o makoma me san say me ne me papa ye adwen senka ye beba ba be hu tama me pa me yare ni but ni nyina mu no ya me no nim nti ntimi amba na ma me ni free na ye ba ye no susu no adom ni locate yen e ma wo kan hintansem che ye e wa so dem ha okay na me nsaka o mantle no ana me san so be hu na wo ma me akwankere na efi ho no nyama bebre si makwemu a me amenti ase me fi ha se koye no me wo ho na me boss friend me say me be adwuma mu me nche me nya 1 year kra but
bibi kasa kyerɛ ne sɛ ɔbɛtumi de one branch ama me Ei. ɔbɛma ma yɛ managers. Bonsam kɛseɛ ma Jesus manager na tia no. Yɛwɔ ahemfo mu, yɛwɔ lawyers wɔ ministers wɔ judges wɔ powerful. Na ɔkaeɛ no na I imagine sɛ mini experience menkyɛɛ wɔ hɔ nti no mbiti asɛn meka kyerɛ ne sɛ wode ɔnya abotire kakra mfa ma me na mendwen ho. Nti bɛɛ 1 month 2 months na ɔsan frɛ me sɛ the place is vacant nti me aso na ɔpɛ sɛ ɔde ma me nti ɔde tu ama me anytime bi a me decide biara no membra mbɛka nkyerɛ no. Na ya me ne me nanfoɔ yɛ wɔ prayer group a yɛ join no. Nti ɛwɔ hɔ nom a na sɔfo yɛbɔ mpaeɛ a sɔfo no ayɛ wɔ leading in prayers. Ɔka kyerɛ me sɛ nyame de ato n'akoma so sɛ wama me promotion bi na me reject it. Nti no mengye ntum. Okay. Nti me kɔka kyerɛ me boss ne sɛ magye atum. Na efi hɔ na afei mehu sɛ ngonamfo na ne ɔmo sere no sɛ ade papa ba wɔ akwan mu a no mo ya logolege ɛhɔ na ɔbɛhu sɛ nkɔfo a ne ɔmo sere no ɛnyɛ ɔmo nyinaa no ɛna dɔw ana ebiem no mesan so bɛgyina ha no mebɔ mpaeɛ sɛ me school na mesan so kɔ school nti school no because of me maame bɛyare nti na mewɔ lower. Okay. Me now phone ya me ni omo na me nyina no omo upper bi so first class. Okay. Ti omo din ko mo se graduation de ye nyina ye wo apple na bi muso so mo we. Na me lower na ya pe na me de esie me pese me ka chi obi ase. Pese obeka na de ate. Okay. Nti me last exam sa me show he no. Ya me enum ni kwa me gi results me ko bie ye no. Me ngi ndi se results ye me de. Me nya A B. Bonsa kase ma Jesus. Woman do mo to awurade so no ade nyina diboa wo mo na ehwie wo mo ye powerful na eno ema mi GPA na that low no e peja kosro ma bebi a me da sese no me was strong upper me ya nyame endra nko na me kwaji me certificate for second class upper bonsa kase ma Jesus ka bibi kire wo mo fie no mo nje nkom hye ni no mo nyi sunsun de mani ka bibi kire because ada no wo tia mu pa usui pa eye pass usui. You see, when I was seeing through the eyes of Jesus, this is what I saw. I saw her co-workers collecting money. And I saw Ezekiel writing names. Yes, Ezekiel is in charge of the accounts of the welfare. Hi. And I saw your friends, Gifty. And I saw Esando. Gifty Esando, yes, that's her full name. She's the cleaner at the office. Gifty Esando. Yes, please. When I mentioned Gifty, you were thinking about the seamstress. Yes. Prophesy. That seamstress is also Gifty Ejiri. Yes, please. So I'm not talking about Gifty Ejiri. I'm talking about Gifty Esando. You are too much. The American will be able to say, Nyame wa ha say. Nyame fie ni ha say. Esa nse nyama bebre wa ho no ma. Sofu ka kire me na me nhye dan ni idea bia won. Ba ko eni say me seamstress ubo ni din kire me. Na me nim ni say name. Okay. Na nse me say ni mobile money man. No say say wo so din me receive and wo din ejiri no me so me di ejiri na o ka kire me say that seamstress is also Gifty Ejiri. Okay. Ti ye nyame fie wo ba ha say ha. Say that dia mfra wo mpo a. Ya gije say wasam na de buy ni Awurade aye. Bonsa kase ma Jesus. O se that dia mfra wo mpo a. Enso no ba ye frɛ no. Nti ada obeba ye be frɛ. Bonsa kase ma Jesus. Amutra meton safra say on the 6th May to 7th May me nyina a sponsorship meeting 6th May to 7th May. Into 6th May no eye wo mo so TV mo agina so ama na bepin sese wo mo na me no mo betina se wo Center for National Culture ewo Cape Coast Center for National Culture ewo Cape Coast me sponsorship pe na me be hia wo mo na ni kase me wo mu ni say me hia wo mo na ma do mo ase me do mo ase wi na ma bom pa ya mo na me bom pa ya mo wie na se nipa kora wanya adwempa edi aba be so TV mu efri se TV no yamfa nche yen bosumi bia yetua 2 billion 82 billion no
ɛno na aboafo fifiri azim enzema side Côte d'Ivoire mia bebree no mu nyina bɛka ɔmo ho abom na me no ɔmo hyia on the 6th of May, on the 7th of May na me no ɔmo hyia saa na ma bɔ mpaya ama ɔmo na ma dɔ ɔmo ase ɔmo say papa da bɛn na bɛba Cape Coast da bɛn na bɛba Cape Coast yɛpɛ sɛ yɛba Accra na TV no yɛne mo na ɛhwɛ na yɛba ne yɛn nso yɛbaba bɛ support TV no nanso yɛfiri hɔ ba Accra no emu wa yɛsɛ ma toa wɔ Cape Coast Center for National Culture. Have you met me before? No, we've never met. This is your first time? This is my first time. Do you know that God loves you? Amen. You have a covenant with God. Amen. For the sake of your father, God said, I will bless this man. Amen. Have you heard this name? Chipanwe. Chipandu is my last name. That's his name. That's your father's name? Yes. So your father, because of Mr. Chipanwe, you will be a blessing. Amen. Your father has a covenant. He has a covenant with God. And that covenant, you are going to benefit out of that covenant. Amen. And God said, Amen. this man will preach my word. Amen. Amen. As Amen. a great evangelist. More so, God said, I will draw him closer to the politicians. Amen. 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 And you are going to become a voice to the voiceless. Amen. God said, I will lay it upon his heart. And this man, why am I hearing Evans? That's my name. Evans is your name. Evans Muela. Muela, yes. Muela is my Muela. name. Yes, Muela. Chipandu. Chipandu. So I have three names. Evans, Muela, Chipandu. Those are my names, man of God. Who is Maria? Sorry? Who is Maria? Maurice or something? Memory. Memory. Memory is my wife. Where is she? I left her. She's gone in town to do her business. I'll pick her up when we go home. When you go home, hold her hands. Then you pray with your wife in the night, in the midnight. Midnight. Because she'll be complaining about headache. Oh, yes. She keeps on complaining about headache. Yes. There's something growing. There is a growth in her head. And sometime to come, they will open her head and they will do surgery in there. But once she begins to pray, contend with this attack, she will be fine. Amen. She's a good person. Very good. Yes. She's a good person. Place your hands here. I'm about to talk about something profound. Yes. Then we work it from that place. Amen. Begin to bless the Lord. Bless the Lord. Ɔsɛ hwan na di ka kyerɛ me biribi na manhyɛ n'anan mu yɛtumi de yɛn sika kɔboa nneɛma bi a ho nni mfasoɔ eti sɛ wode wo sika aboa nyame adwuma nhyira wɔ ɔma mu sene wɔgyeɛ ɛno nti ɛna meba for sponsorship meeting ɛwɔ Cape Coast Center for National Culture anɔpa 5:30 na matena se ɛbɛbɔ 12:31 na mapɔn na meyɛ saa sponsorship meeting wei na menya akwanya ne nkɔfoɔ titiri bi a ɔmo ne yɛhwɛ wɔ Jaba TV ne yɛhwɛ Abi TV ahyia na mabɔ mpaeɛ ama saafoɔ no na makyerɛ ɔmo deɛ atwa so ɔmo tumi yɛ wɔ abrabɔ mu na ɔmo tumi di yie na ɔmo kɔ na ɔmo kɔfa ɔmo kakrawa biem ba ɛde bɛboa nyame adwuma onipa biara wɔfiri nipa mu ɛde ne sika boa nyame adwuma saa nipa korɔ no ne hyɛbrɛ ntɔ fam da on the 6th of May wakoa wo nua bɛrima udifoɔ the Seer meba ɛyɛ Cape Coast Center for National Culture on the 6th of May ahomakye 5:30 na matena se na meda nkɔfoɔ ase na mebɔ mpaeɛ ma nkɔfoɔ deɛ Awurade bɛka kyerɛ me bia nso mɛka kyerɛ wo ai ɛno deɛ wodu hɔ a memfa nsisiw na makyerɛ wo akwankyerɛ ma woakɔyɛ ɛnka nkyerɛ me sɛ Yesu wanyɛ akwankyerɛ ɔno na ɛtete ntasuo gu fam de fefa nɛteɛ de fefa nkɔfoɔ ani ɔno na wɔyɛ Yesu nankasa na yɛn na yɛdi n'akyi no etwa se yɛde akwankyerɛ nso ka mpaebɔ ne ho ɛno nti woba na mebɔ mpaeɛ ma wa mɛma wo akwankyerɛ wokɔyɛ awie di adanseɛ mese wokɔyɛ awie awo ba ɛdɛn ne nyame ayɛ ama mo ɔpampakyɛ Awurade ayɛ ade afa so ayɛ ade kɛse ama yɛ mene meyere ɛware yɛ no na awo sɛm ayɛ den yɛn nso Nyankopɔn ne yɛdi no di so ɔno na ɛde aba wiase apart from Nyankopɔn nipa bia na obɛtumi abɔ wɔn sɛ nyame wɔ nam nipa so ɛna bɛboa nipa nti nyame a yɛsom no no yɛbaa n'anim so no wɔani ehwa mo Jaba Nyankopɔn yɛbaa yɛ nene abɔfra kama wahyɛ yɛ ne munyam ama ɛboro nipa abien no wɔn te aseɛ so
ye de nyame ase wa de fefe nyame ayama ye oh papa ye de nyame ase ye da prophet Dr. Ujaba so ase ti mi nua bi a wo hwe be ye me na na mo mi na me da masa betina ye ti enye enhihye hu bia me ma chichini bebre komo bo afori bebre ba se de ba aputu oja nyankopon nam prophet Dr. Ujaba so ayama ye no tumfo ba bia wo bia Ghana nyankopon ache yade na ho mi enso mu ye papa wei ejuma awade nyankopon na me so ye enye easy me ti asa obi en post meet ejuma e kro no nko a ba me kashi nyame die no nyam se be hu papa yi ene ma nyina adane ene wa me ya ye shira enti me sira oba bia wo bia ha bia ti so bia tena fie e ma wo ha ne wo mene wo me papa yo me papa di ade otumfo ko nya so afo ye ene me papa enti me sira oba bia hwe me bia to ana mo ne bra me sira to ana mo ne bra na wo be nya wo je mene me yire se ani dia bafie me hu akola ku ana mani ati ti me danyame ase power de fefe nyankopon ayama me danyame ase just town go from Kenya se mo sorry antwa abrem masa mutwa na momra kumasi aton so kutuja na mumfa mko abosom bi so ni ade na abosom bi ani nkwa wo de beto eti bra nyankopon fie na nyame nyi wo se de ya ba nyame ya die no saa na wunya so ba nyankopon be danyame ase ye danyankopon ase pa amen mama wo so asebe na wo so wo ka papa me so de mo kan say danyankopon ase papa even kwa ye ba ya nyankopon fa wo so ma me fa ye funu enye easy eni ni amanfo ntoko amanfo ne me kukura no na afei na me hu se ye nipa na na ye me enya asem kuto papa enso ye gi ha se gi ya ye ba ye no in fact nyame afa so ya de kesi amaye ene mi gina ha se ya mi kuta bofra fe fe ana me afa so ene na mai ye friend baby nkunim apa se ye di nkunim mo ya kan fo so ampa e kan fo bia ma ojaba omra ojaba so ye na me se how be da wo su bia amane ye koda na adwenjwen even kwapo so wo okwa ho bi mura so de wo so wonti ase abro ojaba ho no be kire wase ye de na me ase na yini se dia ka bia so nyankopon ye danyame ase amen ai no kura na me ka kire no Yesu Kristo betimi ayama wo wunya dru ho so am point you straight to Christ na mi wi ama bompa ye dimpa ye de ama de akwankire gu akwam adwuma na wo hwehwa na won saka edan na wo hie fra asafo urade nkyɛn wo nipa bia wo free nipam so obɛboa nyame adwuma biara urade bɛfa yɛn so aboa no Cape Coast Center for National Culture 6th May me wo ho 7th May me wo ho adom wanwa so urade de adom me eno na urade bɛfa me so de aboa wo waso nyame na modifo so na yi Israel wo wie no safa wodifo na so hwe wo mo enti adifo dwuma e wo kyerɛsɛm ni wo bɛfa ba bia se wo jaba me pa chaw enye bibia enti na me nko a se Ghana fo so mi mu a no mo twetwe mesra ni abasa no eye politics ai mo ankuru se abanda da etwa mu no aban dada na etwa mu no eye MPP aban no mpanyinfo bi wo manim twro me ho krata ade kɔ aban mu ɛkɔ kyerɛ sɛ asɔfo ne dɔɔso ai nanso ɔsɔfo abrantie bi ne gift a awurade de ama no ɔno so de boa wo man te sɛ asogyafoɔ boa wo man no wo boa wo man te sɛ de apolisifoɔ boa wo man no wo boa wo man te sɛ de nursefoɔ boa wo man no ɛno nti mommɔ na ba so na emuvu no na wontimi mmoa wo man no woni mu mpanyinfo awurade afa yɛnsa so ama omanya prophetic advantage but na me so menya politics so eno ne nam so ema oman Ghana mpanyinfo ede award free aban mu ede ye mistake Seer ne wo menkrata nyina kire se oman na gemi atum mpanyinfo na gemi atum na mpanyinfo agemi atum na boys and ye me the state Seer of Ghana ya de me tu me krata nyina ma me ye wie ne de ma award share me nsam Honorable Kennedy Japan ede flag ni gu mi kom ekwa pe ne peja omo ka say me ye politics but me so me ye politics and then ye so mi mu enya asem totoa tu hu say enkofo bi asoma asem bi emu etwetwe ne sere ne abasa
a politics no more. Because they were thinking, say, I am into politics. Meanwhile, it is never true. But maybe they were never catch them, and on America. I Abrana minye NDC ni, minye MPP ni, minye CPP ni, nemum minye Ghana ni. Idebi. Chama. What the amo? What the amo? What the amo? Yeah, the house already. Hey, ayo, aya. And Ruti on mine share gift in a kutameno, and on the bomb abaso. It is a way to fear now for her, what to jabba, what fan, what to jabba me pacho. Ununesa, dear as she be attack a coso. Namurefi odi for Elisha. Onipa baako pe odi for Elisha nkwenti. Ya soma soja fo pimpim fi Seer se monko Dotan, monko chi akwa no munku no. Asoja fo ni busa wo hene ne se na waye de wo se mamu musa me kwahye. De se monko chi na munku no. Ano no mko du ho no so bo anifrade to wo mo so. Enti odi for ya dwuma na ya no me pa chawo. Ya nya adofo wo na wo do me no. Ewurade de ato akoma so se do me nti na wo do me saa. Na me nhirawo. Na mom hwade se woni pebia wo hia wo baabi na wo ba ni fra bro kire ba ye no hu se oba ni kutankrata na nipa kro na ware na so wo dada wo ba ne se woni ne beye wedding ade no ko kire ma me foforo e kire se ne ma mini enso na nya ne ma me na oba ne baba be hia wo office na me se me hu se wo baba beye wedding wo se ai me se ye fake wedding na wo beye no abrantie bi aba wa akwa wode wakọ kire maami bi awo danso man se ne maami enya ne maami akasa wachim wodan na abrantie no eye wo documents Canada documents ni nti ene wo pese wona wo ye saade se de be ya be ba be fa na kona abrantie waware wawa wo ntafo me no kasa sesi antafo no wone maami ho oba no so wone maami ho because obi ba a wakọ akọfa no oba ne maami ene ne papa nyina wu ena maame na so abayu ani mu no ne ti ewo eye achemodan ho sai nti ya brante empeso wona wo ye no abusua ono na abusua nkasa nsani na afisi state wona ne ho wo so mesi hweye no wankwanko bro alarm pa ho adwen eye sa mi hunu ti study wo do documents afa be medi na ade na tukwan wodi ni kodu ho apɛ na ogya no kura na ye kan yi nti oba na ntimi ahodu okokodu ya abrante ne ba ya apɛ no se wo san wa wo ntafo wa ware ene wayi wo ka wa asie wo se hwan na ka kyerɛ wo na nuko yi ne ka wo se doctor ojaba ne kan me pa cho me pese me busa wa wo hwɛ me ne se sa woni abrante na aka abɛbɔ nsɛm ama me na se wo bɛtan me eno na bible ne kan wo se me ka no kura kyerɛ wo nti mada na otamfo ana enti ya taya ye nyan wo social media no so efa I was story behind it. Enti so okoto se ye tan wo difo bi ka ne ho asema me pa chaw eya asusu ka bi na eya muam ho adwuma no kura na ye ka kire mo na mo ntimi keep secret na mo so makokan eno na ma ye ho batan do obi timi ka kire ne girlfriend say sa doctor ojaba no enko ne hoda because onim se wonya du wo pe e be kiss e pacho we ni ya ba ke kusu pacho ye mie kiss nti eya abrante wona wo girl no mombra me bia na girl no kra oba be yesu nti dua kese de ama wadwuma ene wabrabo nti mombra ni yenhia na no kura nyankopon no obefa gift or the adom me so or the aboa you shall be giving people prophetic advantage ede na yesu ayemomi Daddy Bibi na Yesu aye. Me da nyankopon asipa. Wo odo a odi domains. About when they're getting to 2 months in me sorry. Now what here? Na meti hadi. Wow. Powerful. Locating ebisa there one na no ho nyepe bi was South Africa. Okay. Oh am there ye nyepa be the 3 or 4 na ye sorry. Okay. Na ye do enyi me ha ne e dey. Mami we yi na wo say osu
At once, me shame. Yep, chill. Because na member boy was South Africa, Mr. Ken Bond. Na. Because I saw you, I saw Nana Uye, and I saw Angela. Jesus. And they were all crying, shedding tears because of your son. Because I am seeing a son in South Africa. But as we are about to launch prayer, one prayer will dismantle the works of the enemy. Amen. Be on your feet. We are praying for this woman now. We are telling Father Lord that as she is standing here, she is here to connect us to the Son. Nyankopɔn kuti. Hey. Nyame ka ne se me da nyame ase. Hey. Nyankopɔn ayɛ ne fɛfɛɛfɛ. Wow. Na baby o won baby o yɛ adwuma wɔ no so na ɔse. Nkrɔfo bi wɔ adwuma mu hɔ a wɔ tata ne kyɛ de nyama wɔ ni yɛ wɔ hɔ no. Kyɛ de ohun baby a ɔnfanfa. Enti no dɛmɛ da na yɛ bɔ mpaeɛ no. Mama kwanche bi mama ye daddy akwanche na ye juma ma wa juma aye juma brodo sisi ameti ha meda nyankopon asi wa jimi ba na efiwu ejuma asem no wa wo titi no won nyina so won nyina show omafiri okọ won sam kase ma Jesus powerful what the one now say na dead powerful Sister Penny so US or no so what to na so are na me nyem den kakra or no so obeba line no mo but some kase ma Jesus. On the 6th of May, we will Cape Coast Center for National Culture. On the 7th of May, Anopa 5:30, we will Cape Coast Center for National Culture. Mayenshia was a ko bi ni nyansa. Omu se urade, we stay Seer no pepa cho ya nyin free mensam. Eda hu kutame. Title ne da ho bom. Anuti Mayenshia 6th May, we will Cape Coast. Me baba yes sponsorship meeting. TV na wo hwe ne pepa cho enye Yesu bia, yemfa nche ye. Ye tuaka. Anuti na me to nsa fro say. Mane nka wakoma na wo so sori bra. Winim. Obi ti ba bi obeka say. Na osofo ade na yemra ne yemeso. Da bi o, pepa cho tete no. Apostles no mu bi nkan. Peter eka cha sori mansa mo konkoto ntoma ho die. Na yemfa sponsor, yemfa mo anyame adwuma. Pepa cho busa say Peter na o TV station. No ni TV station bia. Enso na omo de ka. Nti yen na ye wo TV station hu ni say eka pa eka na wo hwe ne sa. Eka na wo utimi so si so na wo de ada. Anajo 3 na still na TV nda ho si so. Ebi mu kra de ada ne light. Eno na make catch say light na wa so wo TV no so na wo hwe. A wo de da. Na wa da hwa nkromo. Na me da ho gina TV no so. Na enum ye no. The patch sa light e very expensive. On the 6th May, we share e wo Cape Coast Center for National Culture. Hey! Aboa me ho se me ba. Ma bedam sponsors ase. Na ma bompa ye dia mo. On the 6th May, me tenase e wo Cape Coast Center for National Culture. On the 7th May, so me tenase. Na wo baba bedu wo na me da wase wia na bompa ye dia ma. Am a bompa ye ma wia. Ma chiro de twasa wo ye. Wo be hia me no. E ya kwantuo e wudi adanse. Eja akaba. Eja. Ede na Yesu aye. Ewrade aye bebre ama me. My God. Mani aje keke. Hey. Me hu sa na mani aje. My God. Me nimu da. Sa. Na me papa na so me sa de me ba. Wa wo papa. Na me papa difo. We you difo. So me sa de me ba. My God. Me ba na me ko niam bebre mu. Hu mi a na bisa me niam bisa me se frem me yire wa hi. Am ka cho so wa buche. Akwantu obi aloko. Hey. One your friend Prince na me bo me di se me what? I feel I'm hungry me. What true? As I said, me unni me. I had nothing bo me di. My God. Na catch him say, "Point to be a lock." Na dia akwanche begu kwam. Wow. Na ebe bia ma me dia dance e baba be dia dance. My God. Na ni me no ka say ye dia dance change. Hey. Akwanche hihye so. Me no ka say. Ho no ma na nkofo de frame me. Hey. Frame say fe dia me fa me nyama mra. Sanad na ye ready crowd da. Hey. The same de kwakoto mo ani da bi. Hey. Wa me say bi e chagina me kuna no. Hey. Also when you friend president say I was brand when you pass.
kwa fem kwa jade me kom se radi oja banyame ade wo de mama ana so mo refuse am se da bi higher transformation factory meet me ma ha emedi kugo sa etimi nim say radi aye edo na fa ase be popo ehọ na me de ma me so papa so mo no wan kasa bia mu ma me na bia mu ma me hwede akọ bia mu na tari nim se bonsam kase ma Jesus ehi fa country ba ya Canada bonsam kase ma Jesus won so na wo bonsam awurade be ye bia ma wo ensam bon san ko wa eya na bonsam aye happy mon disturb na ma me shey akomu bonatna ha o hia me apenam se awurade se minka se nkyerɛ wo akwantu bi aloke na omo boada omo boa me si ufiri ha akɔ obeto om kwase papa mente omo nkam se obeto omo nka akwankyerɛ gu akwam papa ene won sa ka Canada visa ma me fa nkyerɛ omo wonsam kase fa hye ho ma me nyame ayo ka bi kyerɛ nkɔfo wo ha na sɛ wo di problem bi na ba ya fa hye otirim sɛ ufiri ha kɔ no ko dia dance ye ufiri ha kɔ nia wahwehwɛ bia ho sɛ bɛka nyankopɔn nyama wate ebra waba oja ba fie ha no wo yɛ nkunimdifo o Yesu din mu amen bonsam kase ma Jesus Canada enu na bom no sesi a obetimi akwa aba enne ono so oye Canada boga bonsam fa sha o ma me kan bi kire emema na omo so wo fie na kan bi kire asofo because dia wo sofo ye no enye sofo bi ana be ye enye sofo bi a se wo sofo na ono ankasa so won sa oye odifo wo se da bi ade we die ma me fa wo nko another difo ho na ono aso won sa no de wa ba be shi odifo ne nsa entensi kan bi kire asofo no mo wo fie na hantan wo mu kan bi papa sofo hantan wo mu evangelist hantan wo mu tie a teacher for hantan wo mu asofo adum bi bra adum so na adum kase bi apie awa boko bi adi na boko bi bo modia na so members nsa for obra na wo kura asofo nkwa wo hia mpa brana ye bubu konua bi wo so ma wo adwuma no jaba nkwa ntimi nje bi brana beta pa no ntina kona so bakodi koye bi na obeye nhira bonsam kase ma Jesus se jabra ko trase ai anu ti na meto nsa frɛ wo sɛ yɛ adwuma na wudi adanse abawo wo bedi adanse bɛgye wo nsɛm ɛdɛn na Kristo ntumi nyɛ name it on the 6th May so when timi anhia me am sponsor TV a wo hwɛ bi dia na ne minim da wo bɛsɛ ahia me ɛne ɛgye sɛ wo ba Accra Transformation Factory anasa wo ba Kumasi atonso aputuja on the 6th May we will Cape Coast Center for National Culture on the 7th May we will Cape Coast Center for National Culture ma yenhia na obehum sɛ Jesus Christ ɔno ne awurade na wo hyɛ brɛ ntɔ fam da e pa cho me ne frem Dr. Jabata makrab